Enra na abato Kasee koso nsɛmtwerɛfoɔ nkabomuku na ɛwɔ sɛ ɛba no nkran ha na manta mahodo na abato koso ne yɛ kandifoɔ na akɔ Asante mantemu a Kofi Domfeh wɔno na wɔyɛ yɛsɛmufoɔ panyi ɛwɔ Kumasi unit Multimedia adwumakue wɔno na nsɛmtwerɛfoɔ wɔ Asante mantemu ato abama no sɛ wɔn oni wɔn anim sɛ wɔn dwam tenani efi miɛnsa di animi wo GJA batwa ekoso ewo maigane ba kwa no manfo enidi akire ewa Asante mantemu ha edwentreni a obegyina mu ede ama nsentwerɛ adwumaku no wo Asante mantem fi na edi animi no ena adwumadie no wode ekwahyehye so ewo electoral commission akache ewo Asante mantemu ekowi akire na kire sesemufo panyi ede ma Insha FM Love FM Adom FM na Joy News yewa Kofi Domfeh wono ena kire so manfo no etimi to aba ede ma na emfie na edi animi wongina GJA nem ewo Asante mantemu one nsentwerɛfo ebonkomo sei. I'm saying it true. I'm going to call a coin. The kind of say the percent in some trouble for the Jumadia Yedino, a demo, the Dibuma Jumaidi. Not or more or Potemu be a public a kind of communities, you know. Bibia be whom Fasoa, away Jumadi, Musay, Boama development, or in Potemune, Yakrumo, Akonim. And only idea a yam because Sabi say, and also Concan, need Nayeso and Central Fono, ye canco. And wachi oni Adom Kasee etwetwe nkomo emotire mu se emfie na edi animi aniswade hu na wode babo GJA no so wochire mu se me expect say e wo ha nyina efi na yiko ya e be register na be members of the association enye ni papa ko adwuma se ye kwa na ye ko asiku ba ko ti no ni ade edi kan hia me pa eto so mienu sabi ye ka training na ehu hia pa ene blogging ene ma ye koso YouTube na doso obi a o chiro bibi o Facebook bia ye friend so ensem training obi a hu hia because sabi Ghana mra no chire so obi a betimi a journalist but e de ne so betimi aye as association na obi a o chiro bibi e ma amansan no so no ne nim de o de chiro na ko animu enti yem fie ni nsi omo mainstream media for nko emfancy ani so na emum no yesa ahwe ono ankasa ebeka no independent journalist. Na enura bato ekoso a yenua bema Domfeh wadin kunimu no ye manomoni adwuma mo piafo nsom oman Ghana ene semtwefo Asante mantemu na oba enkran ha nso a national executive senura semtwefo to aba no eyi wo mo no penya na wono etiso se president nankasa na wosanso ekobium ti no wanya kwanya ekɔ ne second term ne mpre no so ege Albert kwabna dwumfo no ene wodin kunimu nura ewo ha se ya onya emano ahanan ene aduanan enum sanso ena na bedieche vice president no Rebecca Ekpe wono ena wonya emano ahanan ene edunan ye ode abaye president no na bedieche na organizing secretary no Dominic Clogy wono ena odin kunim wo hwebukra na wono na wo organizing secretary ena ofi ho eba general secretary de bia no odin kunim enra ya wode emano ahanan ene edunan miensa 443 ewini ye ja yan yakosi agyeman ye ne wo Multimedia ha sei wonya ahanu ene aduana ensom ye beka se better luck next time akosi agyeman inti hology Dominic ena wodi enkunim ewo ho na eno da nchen so a organizing secretary ese doma no boaboafo no wora wodi enkunim ye Suleiman Mustafa ya wonya emanu mu ahasa ene aduosia enum 365 Emma kane GJA appointment mo dwam tenani maso kudeko yo no so Multimedia ha ene odi ne dwuma enya ahasa ene aduonu ba kontuhwe mu ana wo mo entem no anwakra zadokwa mejesi akane graphic online na oye staff no wono ena wono so edi nkonima nei wono ne kasa ema GJA ku no onya ema no ahanan ene aduasa bako ena Caesar Abigail enya ema no mu ahanu ene aduonu miensa 253 ni kwakram no Betha Badu Agyeim yo wogye na poemantem na Betha edi ne dwuma ema ensemtwe dwumaku no na wono so ena wodi nkonim nya ema no ahanan ene bako a wono na ebehwe sikasem so ama GJA emfie miensa edi anim no nti sei ena abato musunsan so eyeye enra